Previously on AHINTASEM. Adadwen ho. Masom. Chichum. Seme. Meko na makosa. Ensu kronkron no aba. Ama me maame. Anom anya yarsa. Yes, AHINTASEM to say Japan and Entatia free titio. Resanting, I'm your boss, only assassin to say Binono. Away, mammy, away. Yeah, I want my baby, I don't know. You know, I will be in Jam, I got out of the fancy. I got out of the fancy, I'm a walker to us. And I'll perceive me, so I'm a quantity. I'm quantity, but my man, I just shall come actually. Yeah, away, me papa. Yeah, away, me papa. Can you be a bad idea? Yeah, away, mommy, away. Yeah, away, my baby, I know. I know you're dating. I will have dated. I'm a hotel. Hotel, the man's I'm a hotel. And I will serve me some quantity. One quantity, but I'm on the show today. Chame. Obai man. We dear Nankasa Sammy, I'm a bow. So, Obai man, yahi. Say dear, you away dear, your home man and Anina. And maybe obey him beyond with me for me. See, I'm your home man and Anina. We dear me, Frewa. Bonnie be any. I said, the piece, ye, more true, and I'm a demo. I said, there's some bopan, I'm a demo. Say, then I'm also. Say, that's a henny. It's ye, Chinan and Nasu. Obaima, me dear, Asidani dear, and Fatame. Asidan semicra, Nananum, no, see a dawmasi, Nananuma dawruma. Amumudi oba pani kunto ama kunto abadumi yen yasisi ya mama ya wama ya pomuden esipi esita ntimi de nokre wo sade nenso seja bibia na nanu so de fe nipa so nti nesese obi aseda no emawo so ahu ama kunto de nokre ni ne ho hia me papa frisa wana sesei ma dache hene etimi gina ne naso se bema nti mesrem aya umoma ni nko no ho mame ati obai ma nti na misi yem fast dama na nanom ni na nanom ni piepia na tikwa anke ko fa wiwe aseda no de ne kese yeso ko ma na nanom
Wahima. Now what to say? Nkabibia. Wahima, my bound chain, no me akunya kram ye ntenase. Ne bisa me kwanso. Baba me nchen. Emi ma wakonya ntenaso. Anyi bia masuma. Masuma. Ana matun krafe wana. Wahima. Wase me say? Wahima edu na oni ne kasa no. Edu ntimi yeren. Ede basem kasa na mtie, ede basem. Nna sem bia ka ho. Biba cho kasa, wo asem bi ka kasa na sem ko. Kasa. Therefore, we dey need the messa kasakakra. Therefore, ye kwanya obabu ahima de me faso no. Therefore, me adwene ho a me ntiase. Therefore, me mafia e meto bo ahima da. Therefore, na mpo ada me ba beto no. E kwanya odi mbe faso. Obetwi afa me so na wakas mama enimti akasa no. Therefore, ma adwene ho a me ntiase. Therefore, my yomba me dono. Sebi mintimi magino nene ntina enko tete no. Anasa enko ha no. E dono makumem. Odona me woman fiti ye mofra bremu no. Sa dono a na me woma boyema. Na we mu nyina boyema enhu. Therefore, Mr. Wani die mu a one ne nkasa ma me. Makuma eti, Mr. Meba. Kawa kuma toye. Wahima odi pusa kentema. Hwini mutan ene betene. Tenten ye pempo a ne kunu ne. Ewiase empanisi sebe dufoche eda nsuo mu chese den kura etimi na ne den chem. Kawa kuma toye. Wahima ni bibia no wiase a wonko a ene kunu. Wahima ni obia obabi se me metiasi onu obia obabi se wonko a kama kuma to yem kwa kuma to yem wat me ba therefore me da wa no ase na asetina yetino ye wo mu ni de therefore nya ware for asetina no ihia no o mabrabo misro me ba asema wo kan afi na aye masum fufuro eye asem fufuro masum ti misrew afi na na makasa kama kuma to yem me ba na be kasa nemum enkurasha me de ma ene se Wahima nikro ene ho therefore me da wa no ase ndase Gaga. Gugu. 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 Hey, opani. Ja. Me kwa na mitina atwa wona. Maso Eden.
And if you pay for the hour, no, a Sunday. Also, na me shower no tro. The friend na make an answer no. O wo komu ha ya. Me say o wo komu ha. Awe mami awe ya wane ma bedia beno eno ya die inti awo ya die inti makotala jikwansi ma hokaka yebre tuase anapasi agumi so ma konkon titi acheme konkon titi betu amana disia kama chile ye awe mempabo ye awane mempaba kunudia ba ya dio awe Yawane ma bedia beno eno ya die inti awo ya die inti makotana dukwansi ma wakaka webe tiase alabrasi agumi so ama konkon titi acheme konkon titi betrama na bisia kama chire yawe mempaba yawane mempaba kunibia ba ya dio yawe mempaba yeah, one day, men papa, couldn't you ever hear you? Yeah, away, mammy, away. Yeah, one day, my baby, beno. You know, ya dear inti. Awo ya dear inti, makotala de quansini. I got child of the quansin, Makaka, Britiase. And I'll press your miss way. I'm going to chat to me. I'm going to chat back to my man, I'll be sure today. Yeah, away. Atinka. And where is that? Everywhere. Sisi a second hour see what they call him. Oh, Quafu. Now, we visit no buy do I need to say. A free, Sisi need to say. It is second hour see me, the other call you for more. The Quam Wang. That's one qua. Any ye. Pa na ekoso we cream. Sisi we insu atama. Yesu ni na say be benum ni na say. Asembe nkra ni. Me se me board there. De ku me kra say insu no eto enenka eto bokompu di akan adwene. Enframa edi akiriti me board there nyina bubu. Banchi insu ni nyina say. Banchi ne so amo. Me se enkenye nkobo. Nanka eyen kubo kura de ase kamitim de abo apesi kubo kura ma enya bi wase unum se me ko mama kufu mu hono ko na nso ka bibia mpo be sempo na nanka nye meko de ada abuba pa na anso sembe cred kwa ne ko so krom hanum sei nananom esira mu ye mopo ana obi di musu akekuru yana mijidi na di ko so idi mi obi da na wo ka asem mijidi Baba. Yeah. Oba imao. Mpacho. Afre mam kakra. Nana. Nana mpacho de favor. Mpacho. Mpacho.
Hey. Bye, man. Careful. Hey. I have a code here. I didn't never call. Papa could never. No pay the therefore the frewa me who dream me papa na me so ho asem me hu na no pay no me who dream me Obahima e dey asem na ekoso ni nyina ne tietie mo ane sanana me wo fie ha ya no pa me nka bi nhiem yesa me ya me ba Obahima ene makuma o mo baaye me bayi ba na ma ne tietie sanana me sewa me baaye a ni bebusu asem tenase ameswa bodi asemasie me woni me papa eye boahema bodi asemasie me em se di asem boahema ma ni zete nyina na se yen ye twa ne ntro be ne yetwa no e di asemasie no e di asem no boahema o se di asie no se eye dupoku se ne papa wonte ase ne papa ne wu ene di asie no na ngo mo ni sasa musu na me se me na wo ene yakuma yemi ensan ya chechira asem ne edi esi e kwa beso na akwale wo beti asem ti me frɛ wo wie ya na mama ne etia wo mu no asem abeto ho no Obahima ana asem ya asem kese no so no pie di ho nkomo sa asem kese sei me adem koka Obahima mi timi nye sa emi na wo se ye hwe ho yi e wo nkomodi e ma wo fuli nyina ntam nya hwe yi nya he nkwafo no ntam ana se makuma e na adwete hu da tra kwala no Obahima eno timi timi nkyere Chame Odefo serious me ai me kodena me da amenda Chame timi da kateswa adwendwea me ho na akoko bo adwani shimenu ma se shimenu ma se shimenu Odefo ubedada ewu kwa na ekoso na wo ye den no wada Simon. You from Matansi? Nade. so Therefore, Obi pamo ana. Obi pamo. Nade no ni handwe. Therefore, the pizza. Asem kese ba Frankenstein so. Ebio, obi ewu. Therefore, bi wi na sense obi kule ba bi wu. Therefore, some be kaya e bribi. Na me ka obodam ni bi asem kire wo. Mami ase bi obeka bia e bi me ne e fe ne san abusuapani ko no. Ye koya asem o ka kire ne se ye nhwe oni fredi bi e tira kwan. No ka ye no ya ko pene. Ya mpemwa. Se si mi be ya mehia no. O si mi be gira ho. Therefore, me ho puse me so be so go ko batum. Last mo be kan sai. Continue was one thing. Nanam tanko nyamu nyina maso den. Ada wasi ni be wu ana se den. Wan kana sane mo chense oba be wu. Last mo kan say. Oni freni na wo kana sam no. Obo yesire mo ya wo kuduem. Ene tete wo. Eno ne aso den. Ode fu me so me de mani bubu ami mo oni freni na wo kana sam. Ma me so ka bibia pe eye ho. E bibi be ka se ma no otro me konkonsani. Konkonsani. Nde no kwe. Na onya no adua ma wana. Therefore the one chere me. E bibi mi emu ni mu o ka se abranti be akoda bibi uwi. Odefo Otwema dwene si bibi so Odefo ifre nyina wo ka no
Misusu se ye amakonto. Asɛm ka yɛ awia me. Amakonto. Whatever. Sa bodam ni kura ofiri. Obusa asɛm o. You go be ofiri obi pie kuru biem. Na nsɛm o keka na so ka. Asɛm ya ayira yɛ. Ewia yɛ. Therefore bende. Chame. Whatever. Amakonto ewo ofiri ho. Modia sɛ wo me ne ne hia. Ne di hu komo. Why would they no go AHINTASEM bi wo be hu ka kyerɛ Wo di fere na aka na nko ade. Bodam ni na aka na nko ade. Ebe yo. Whatever, Mati. Modia. Ni hu kwa de fa so. Bodam ni. Whatever no ye bende bodam ni bende. Kwa ni so. Na mo nkyene ma me. Therefore me. Konti. Never. Misi me hia na me nka se me kochi no me ba me nka ti asam. Therefore me ntimi nche no. Me ko pene. Kuntiri. Me da kochi mama. No oduro. Ntimi nche no. Tiame. Hu asrafo no. Na kyerem so therefore so mo nche bodam ni no. Won fa na bra yin fia. Why? Na yo keka ho nsem no. Wa beka mo akire. Kuntiri. Unkwa na de bia wihia bodam ni no. Wihia no empremiensa se emprenan. Emprenan. Aden. Ne krambo bi nimbo asa otata me. Me nta me nkwa me hye na sa. Na enya me nkwa. Me nya busuapene so akọ baako. Me hye na me nsa. Me nya busuapene so akọ baako. Anya na ya wo kan ya. Sa na me ka no. To me nhwe ne ye nhwe. Bo mode ne hu konto. Woti me ka no. Mati. Ebi oba AHINTASEM ki akatire. Mati. Eno konto Obahi ma wadama unye nimre ya enkwa na boni bia odefo na soma ye wonchen sebi ebru sebi anya adom pani se oyefun ye oya wanfe wosia obi ehu kuyin die haye sisi ni se bamu wu papa ka bisia wu bi okosu ekrum ye ntiase na nsem wo ena bodamfo bi abekuri mu ne namwa na bodamfo yi so namwa no hia wa oso wodi wachi echese wonkoye mu ano no na wobewu na asem a yeye adwen se me ne kunti hene yebebo pin no na wachichiri mu di obeti mu ma akusia ne se yempe ni frɛ ni bi sabio wadawroma na waka se sabi yempe ni frɛ ni nso ya de ni tutumu a yehu ni frɛ ni bia sabio na nini kontine namwa asamkuru ya busuapani wodi ni ntwa no eno konto se de busua ka no no ene no ano no ma bodem ni hia me no ase mo beka kire me ne se me maso woten na sebe ka frache ni feri na oka na asem no ogukrodu ye mu yesu yetutu ye ni a woni ni feri ni a sebi wo beso ye na eni odefo dwendwen ho no yese da bi no se yemra wadawma na mi busaw anyi bia se wo a na ya wapenpo masibira maye na ndi etwam ya go kura ne se maami bi owo ikurodua ma ye frɛ no chewa wonu
kwe fie na saa uhui ni na paka akosi obi akọ na so firi okọ fie pe no ato na nanom konse do wonu kura se mekese kura no wawu odum nko gu afa no ko na nso owu no kwa na ekoso ti wada homa wodi yesre se yewodi ya nanka je waye hu bibia ma se enu anti ni aba bo ni bia ni Musi mu fra himfie. Fi himfie. Na mo tranko nya netwe. Netwe nem. Himfie mpanifo ne ye. Konti hene ne abusua pani odi amono. Konti hene ne abusua panyini. Na ne ye baaye. Nti abusua panyini na timi sabenkum. Me konti hene na meton sabenkum. Konti hene timi sabenkum. Na abusua pani odi amono. Abusua panyini etimi sabenkum. Nkwa mesempa. Wadaruma me pese me hu se sa fie na wo kan anyanyam bia ohoho awu fie o de bi fie de o ni nkoda mi so mu nu ape o de le o bia da o bia ni penifo ohoho fie o ohoho beye abofana chi wade ne bae okoyi ode ne bae frempoma ay abawo bi ho ay frempoma yefie dunu makoda magaso obefo me kasa kone asam no na wo ka no e da kora mi wo hwe mi apem hu se ohum ne hu se mi nso obefo wo kan kontre onye baifo akwala no onye baifo kontre se na aka ye ne mo fa ne mere me o predodo o fa ne mere sa wodi yo na aka ye ama konto aka yati ye di ose be yoyo nti ye be ko fa na ba ani ye be sere kwan na mo se dama akonya no mo fancy baby na esie no why na chiami ni ha yo na mo se ani obe da ko dem and the meko e wo meji ya besin fa no ayi fie kwan so o pere dodo Next on AHINTASEM. But you want come become what? Jai! Obi asfa za go come. Me just on twitwa grofo na mu no. Me de me yina ba hio. Say he no. What try ho sa? E ko for kofu papa ba. No be he no. No wa so me ba. So go e pom ho e go say nsuom la. Wo. Ana o tan ani. O fa ado twada. Fa ado twada. Ja do manam la. Ja no. Chame. Na she. Dia me ba be ye odefo. Eni na busia. E hwa nyina asejuro be. En council mpo anoda sani edna mi ehu nya abotre fama me nya abotre fama me nya abotre mama Usu di siyo, eso bani suma o, ane hu bede
kum bebrebe mona to bebrebe usu wudi siye enso bani suma o ane hu beden di o ni pada sanye bani ewuye usu wudi siye ye bani suma o na hu beden di o ye ni pada sanye ni pe kum Onkwan san bebrebe ye wudi bebrebe so wudi si o e bani suma o ne o beden di o e ni pada sanye bani ewuye o so wudi si ye bani suma o ne o beden ye kwano bo bebrebe e gama bo bebrebe eni pe kunkuma o so wudi si ye bani suma o ne o beden di o ni pada Suma oi, o bele di ye, bani suma o, ye ni pa kum bebrebe ye, o bele di ye, bani suma o, ye kwa san bebrebe ye, o bele di o, bani suma o, ye jama mo bebrebe ye, o bele di o, bani suma o, ye mona to bebrebe. I would ye Mojaka go bebrebe ye